aba ɛfa ma yɛ fidi kɛseɛ so. Mɛsrɛ sɛ ɔba so a, subscribe, comment, like ne share video for the sɛmɛ ne mu. Abusua, ase ɛyɛ Otumfoɔ Ba TV Plus. Mɛsrɛ sɛ ɔba so a, na afei wahyɛ video yi ɛda. Abusua, ɛno na Kwadwo Nkansah Lilwin grant grant interviews na ɛda because of ɛyɛ A Country Called Ghana. Ɛnɛ ɛna yɛbɛ premiere. Na abusua, asɛm bi asi ɛnɛ. Kwadwo Nkansah, menim sɛ ɛfiri fie deɛ a ɛsɛ Kwadwo has been involved in an accident a ɛsɛ ɛsi adeɛ. Ɛno ɛna ɛtrend ɛwɔ social ɛna ne media so. Na wɔn ama yɛnkɔ na yɛnkɔ yɛmmerɛ Kwadwo ɛnya accident ɛne ɛndora interviews a wɔgrant yɛ ansa na accident yi ɛbɛsi. Mabɛto papa panyini, yes, wopɛ panyini baako a wɔsɛ industry no, ɔma industry no ɛsɛn kekɔ fam. Wose Dada Santo ɛna ɛma industry wopɛ ne sɛn? Panyini baako a muhune ka pɛ, muhune ka, muhune ka panyini deɛ. Muhune ne ka panyini deɛ, at least ɔboa sɛ efie aso ɔsa. Kwadwo Nkansah Lilwin ɛwɔ fie a ɔno ana no papa. Osika nim. Dada Santo ɛna ɛwɔ fie Oka ha. panim. Rapani Mr President akɔ aba. Megye so. Apom yɛ deɛ. Baba panyin a ɔte yɛ yi, wɔn sɛ kɛhɛ sɛ osiesie fie ɛma mu vi na nka ɛkɔ fam no anaa akɔ fam no, ɔboa ɛso yɛ Sɛ ɔno asene. nso play ne role. Meba na otumi apagya adwuma no ba soro na otumi ka nsɛmpa ɛfa ne mma no ho as celebrities ne nipa dɔɛ. Papa yi na ɛsɛ industry no, wɔn na ɛkasa ɛma all the Adi nti na stars wohu ne sɛ wɔn na all the ɛsɛ stars industry? ɛsɛ ɛkɔ fam ɛntora kɛseɛ ɛna ma frɛ lewe. Ah, wohu ne sɛ ɛna ma otwa frɛ we open west the most liar person a papa ya. Otwa ntoro. Wote sɛ? Otwa ntoro to so. Mi mi o de ntoro yɛ papa mu bi da sɛ panyin wɔ ti fɛ de 80 to 90 mbamba wo ne me na me no dada ɛntoro nko a me ba. Ɔne nam da. Wotim bɛtena megye me dɛ wɔnyini nti ba sɛ in the same time oh ɔsɛ adwuma no muntimi nka wonu sɛ wonu sɛ papa wɔte yɛ yi, wonu sɛ ba ba. Oh, dada, dada. Pàṣẹ wọn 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 pàṣẹ wọn Dada, wọn. dada, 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 ma Wonu ma sɛ yɛn kasa. Papa yi mi de edu ɛsɛ mi yɛ kɛ papa no wɔbɛka bi a mi yɛ kɛ ma no, but yɛn na manfo gyi di sɛ deɛ papa no ka ne ampa sɛ obi a ɔno nso de wafa no sɛ bi ate wɔde hype fo nnwuma no nyinaa bɛn nye obi aso na ɛkyɛ sɛ ɛ hyping. Most 80% fi sɛ ɛyɛ ampa a sɛ abɔ yɛn no Lilwin mu ɔde wɔayɛ wɔayɛ wɔsi nkurɔfoɔ no wɔ issue. Ɛnso the movie no so no, from A to Z, me ne artist bia ne issue, me ne obi aso nko da. Tini o. Ɔne obi anko da wɔ industry. Never. Ana me nye obi aso sika so ɛnka me nkotwa sini da. Me nkotwa sini dwom sika, me kotwa metwa wiase ma gyem sika, me na pii atwi me sika, metwi me adi bebrebe, me na me sɛ twa sini wie a, me sika me sa agye no, me sa kyɛ ɛma the whole crew ɛne emu stars na mekɔ fie. Ne nti adwuma no da makoma so, mepɛ nti akɔ fam a nka sɛ nnɛ no ɛkɔɔ fam sɛ biasa gyina so no, mede kɔ directors pi hɔnom. Me papa mede di m'akyi ɛkɔ papa Jackson. Ɛkɛ Jackson fɛnɛ nyɛ adwuma different director because okɔ papa papa me wusu no kɔsa tema fɔ yɛ ɛbi sɛ bisa no, I fight for you because ɔyɛ papa. Wote wo feel sɛ ɔmpɛ adwuma a woyɛ ana? Asɛ ntoro wotumi twatwa na wo atemdidie. Otwa ntoro to so. Ɔka nsɛm atemdidie. Na sɛ industry no yɛwɔ antagonist fo bebrebe wɔ industry. Atemdidie bebrebe. Ɔnsɛ ne senta wohu sɛ ɔpɔ ne nyinaa no wɔ interview a wohu sɛ ɔgye 1,000, wohu sɛ ɔgye 1,000 ɛne 1,500. Ɔsɛ ɔgye sɛ. Ɔka saa nsɛm yi nyinaa wie a, FM fɔ no frɛ no station a ɔgye 1,000 o. Ɔkɔgye Wɔde 1,000. adane business wɔdi matam sɛ na Odi na watema no akɔgye na 10 ɛtɔ ne million. saa na station fɔ no frɛfrɛ na Ɔno sɛ ɔkɔ ɔba a ɔba ha yɛ ma no hwee. Saa de fie wɔgye 1,000 outside kyɛ twɛ plane ticket, wɔgye ticket sika ɔfa VIP na Na ɔkɔ. ɔkɔka wo ho asɛm bɔne. No sɛ ɔkasa bɛyɛ a wɔwɔ frɛ ɔbɛtwɛn de o tɛ menyɛ saa, menyɛ saa. Wobɛsɛ megyae wotua. Ɛnti memfrɛ nsɛ gyae. Dabi, wone ma tena ase da. Na wodi nsɛ wone mɛsɛ gyae. Wone me tena aseɛ no wosi menyae ma me me menkɔ TV so ma menyɛ. Ɛnyɛ. Na wotua. Mentua kasa nyɛ. Na wotua mka. Wodi di atɛm no mentua kasa gya to no yie na ɛfɛ sɛ panyin di atɛm, ɛfɛ sɛ panyini. Kwadwo, hwɛ. Yobi Kwadwo ni kasa. Hwɛ, wodi agorɔ ha no hwɛ. Eti sɛ Hwɛ mis Brɔfani, yɛnkɔ, yɛnkɔ, musa yɛnkɔ mankasa yɛnkɔ ho movie yɛ no so. bad. Yɛnkɔ movie no so. Mankasa bi a papa wɔ ha. O dabi, sɛ ɔno de bi ɔka yɛn ho dada de bi ɔka yɛn ho. Ofi mi kurom. Every Friday bi ɔka ho. Hwɛ. Sɛ wo nti na meba. Wohu sɛ na nkɔdi hene wɔ fɛn so. Ɛna ɛyɛ dɛ. Ne suba nti yɛamfa amma no. Hwan hwan? Bɛma no bɛma no. Wɔgye fi so akonnwa nanso si Dabi, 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 dabi. Angel, Angel. Badu mic, badu mic, badu mic. Wokyɛ sɛ Pacho, pacho, asɛm de yie ho Wawu. firi. Aboa no. Oh, dabi, ma yie ma yi mic na firi. Ayi ma yi. Bra dada dada abotrɛ dada abotrɛ. Bra kwadwo. Papa yi yɛpɛ asɛm o. Yɛdɔn wɔyɛ papa. Otwa kɔnsɛ pɛt nyɛ no o. Mhm. Yɛhwɛ no ɛnkɛ ne ka wɔso yɛn nsa no wɔka ɛnti kɔkɔ na wɔna ɔso yɛn ɛnu nyɛ wasɛn dada. Wɔboa. Waka sɛn dada. Kwadwo wasɛn no. Kwadwo wo sɛ. Ɛɛ YouTube. Meyɛ ma wo. Meyɛ ma wo. Deɛ meyɛ nyinaa wonim sɛ meyɛ ma wo. Memu panyin da pɛsɛ kɛnɛ. Memu panyin da pɛsɛ mbɛ wiase. Ɔfɔɔtu asɛ deɛ bɛyɛ a mɛba abɛwura mu na ɔkeka nsɛm ɛna mi ma yɛ sɛ mi nwura w'asɛm mu wobae me sɛ bɛtena ha ne nkɔmmɔ hɔ a yɛni. Dabi ana ne bɛ sisi efa ne bɛ sisi. Dabi mi ka kyerɛ wo sɛ bramte. Wọ́n di kọ́ wọ́n di kọ́ kẹsẹ̀ wọ́n sọ nkàmá sẹ́m bi. Wadisi ayɛ sɛ ɔba ɔfia bɛka sɛ ɔnka w'asɛm bi. Ɛsùn bɛ sɛ waka bi ka kosi bi ka kosi a wɔtete no ɛni wɔgya yi kura mpo. Wɔba mpo ma frɛ no. Wɔgya yi ɛnɛ. Ɛsɛ ɔtete big akoyi sɛ big akoyi ɛmɛka ho asɛm bɔne. Ɔna tete big akoyi ɛma big akoyi sɛ ɔnso didi atɛm. Etwa ntorɔ papa yɛ o. Allegation ɛwɔ allegation na ɔmɛ ki o. Wɔn na tete big akoyi sɛ big akoyi keka ho asɛm bɔne. Ɔpɔ ne nyina no ɛ one love. Mma ne nyinaa wei na disappoint me this boy. Ɔno wa disappoint. Wofili sɛ wa disappoint. Mma ne nyinaa because ɔno na na ne tirim yɛ ne da a meko ne ho ntɔkwa but last show no wamma anyɛ hwee. Ade a ɔse ɔfɛ movie mmerɛ bi ma mɛtwa hwɛ ɔfɛ mmerɛ bi. Na wotwae. Dɛnɛ na saa mmerɛ no hɔ. Nti ɛno na akɔfa ntɔkwa no nyinaa ba. Nti ntɔkwa bebrebe a ɛkɔ ba nyinaa na. Ɔnim ɔsi wa di bɔne but wɔnka nkyɛn nkurɔfoɔ sɛ papa yi ma yɛ no bɔne mo mpa de kyɛw ma me. Bɔne bɛn na wopɛ sɛ metwa sinima no ma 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 ɛnyɛ ho metwa. Ɔtumi ka kyerɛ mi sɛ kɔ ɛɛ mu dɛ munya biribiara na meba ne akɔ yɛ wɛfɛ ne biribiara ɔma metwa. Ɛ ntorɔ me. Hɛ bɛsɛ pàṣẹ pàṣẹ mi ju sika. Sini ni wa sɛ pàṣẹ mi ju mi ju sika. Sɛ wotwa. Mi ju sika. Mi di sika ba hɔ so deɛ. Ɛ mi ju mi sika. Mi di sika ba ofie woso onye. Eti. Ɛdɛ o de o mi yɛn ko movie ni so. Mi di sika ba ofie woso onye. Hwɛ movie ni nsi aseɛ o tie. Ee ɔbɛ dabi adama ni si ase. Tete. Adama ni si ase. Ada wo wo si wo si ni fi. Oya ma ne nka dabi ma ne nka. Mi bande sɛm to nnɛ. Ɛkyina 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 so ɔho. Medicine ɛnɛ deɛ mi ni si medicine. Mi ba medicine no. Mi bande mi bande ne nɛ. Ɛkɛntɛ kɔ Ghana. Wɔkyerɛ Nyankopɔn yɛ adom a Saturday. Sɛ ne right na wogye afiri ne nsam. Tie mo mo fifi plat me. Na mi mi ba mɛgye wo sika. Me bande no. Kwadwo mi mi ba mɛgye wo sika. Me bande kwadwo sɔden. Ɛbande. Na nti nyamɔ kyerɛ ɔba ɔbɛn dɛ. Nyamɔ kyerɛ ɔba ɔbɛn dɛ. Sɛ ɔba ɔnum ahɔ the first time a ɔbɛda afiase. Ɔbɛda afiase. Why mmea na ebi si da. Me. Ofi sɛ wɔn ni mpanimfoɔ bi ɔmo. Wɔn nim sɛ mi ankasa no bi a ne ma nya time ama. Na sɛ nka yɛ ade a mɛba deɛ a mɛsa akyɛ. Wonim sɛ lɛta da hɔ deɛ. Mema biribi ama yɛ lɛta to hɔ. Wɔyɛ lɛta to hɔ sɛ wonim sɛ asa mɛba mɛgye wo sika. Wobɛkye no. I'm telling you. Kwadwo mese. Mekɛ papa o. Wɔboa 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 wɔboa. Hey gya rɔfo no. Wo bɛtuma ka kyerɛ sɛ ma me ma baabi a mo yɛ adeɛ. Wotwa sini. Ah. Sɛ wotwa sini. Sɛ wotwa sini. Kwadwo yi. Wotwa sini na wo na ɔyɛ program na sɛ ɔba. Ɔno kɔ mu nsi ase da. Ana na ɔni kwa sɛ ɔsi ase. Kwadwo gya jimi no. Hey gya jimi no. Wotumi ka kyerɛ sɛ. Hey gya no wɔ aboɔ ewu ku. Wei. Dara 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 dara. Kwadwo kasa. Wonyina saa. Gya no egya jimi. Wonyina saa dara akɔla. Hwɛ. Eti mi firi tia hɔ no. Mba. Wosi wonyina da so da. Ɔba bet. Sɛ wɔkyerɛ. Ɛnɛ na mbɛ tia. Sɛ Santo boys boys. A obi anim Ghana ha sɛ papa wei. Ɔbɔ siki. Ɔbɔ siki. Etimi tu ne nan. Esi movie premier ɛkɔ kɛntɛm Ghana ɛkyina. Wọ́n only just wear carpet. Sɛ mi. Opa bet. Wei bɛ tuma mam lɛta. Wei aboa wei bɛ tuma mam lɛta. Oh dabi dabi. Angel. Ɛnsɛm bi wɔ hɔ a ee wobɛbu kɔjɔ kɔ asɛlɛ wei. Ɛn bɛbu na wɔn ani ho ade. Ah. Physically. Papa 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 dabi obi enu ɔbɛyɛ na adi sɛ ɔno ɔbɛko. Wonim sɛ ho nyɛ den. Angel. Yɛ nyi movie o de yɛn ka movie no ho asɛm. Yɛn ka movie no. Yɛn ka ho asɛm yɛn ka ho asɛm. Asoli out dada. Ɛdeɛ ɛnyɛ ɛnyɛ so nso Fourth asa. Take it ni nyinaa sa. But asa dada. Obi pɛ take it ni bi asa ɛna ɔnkɔpɛ bi ɛntɔ. Deɛ Ayɛ ma. deɛ yɛ mi ya ni sɛ. Deɛ mi ka ni sɛ. Ɛkyerɛ mi nya adagye o di na yɛ mi ya no. Bɛ baabi etimi tu mi. Ɛkyerɛ yɛ yɛ Sɛ adwuma. mɛkɔ abɔkyɛ na mɛtumi agya yi atu ahyɛ da. Wɔkyɛ adwuma a wɔyɛ no. Ɛnyɛ adwuma sɛ. Kwadwo na ɔbɛtua mi kaa naa. Mi ba hɔ ma ɔbɛtua mi kaa. Mi bande wo sɛ. Mi hwɛ akyerɛ sɛ. Don't. Mi mi ba hɔ a mɛgye wo sika. I'm telling you. Mi bande wo sɛ mɛgye Ma ka no first. Mi bande wo sɛ mɛgye sika. Sɛ gye sika ma mi. Ansa na ma ba. Mi bande wo ne saa bɔ na o interview na ɔka Bye sɛ. bye. Mi ni mi din fɛn sɛ yi. Alexis ana Ah ah eh. Alexis Ogosa. Ah, wayɛ dɛ. Wopɛ brɛ gɛ wɔgɛ nyina wo nipa no adwene wɔ fam. Ɛdi adwene ni Oh, fo bia, dabi, adwene dabi, ni fo dabi. bia. Yɛne na ɛyɛ adwuma, Adwene ni wontumi fo nka. bia, wɔwɔ Ah, ha ɛbɛn ya, n'adwene. wɔwɔ pure baabi a Yes, yes, wɔkɔ ɛno aha. wɔ hɔ. Dabi. Ɔno so no ɔyɛ brɔga kɛseɛ paa a ɔgye ne ho di. Ɛbunu a ɔpanka papa yi ho. Ɛbɛyɛ the first time a wonim bi sɛ papa wei sɛ wɔn mmienu yi wɔn a na afiase daadaa na ama ade ankye a sisɛ me din. Me kura me no Ah, wɔ me so Kwadwo. me so mo question baako kura so busa. Kwadwo. Wo de, Eti wo wo bɛtumi akye me. Oh, Wode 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 yɛnkɔ Wonim wɔkyena wode wɔkyena wɔkyena. yɛnkɔ yɛnkɔ movie Wode no so wɔkyena yɛnkɔ movie no so wɔkyena yɛnfa 10 minutes ni wɔkyena yɛnkɔ bra nwura movie wɔkyena no no aba. Wode deɛ Yɛn bɔ ɔkyerɛ country Ɔsɛ- called Ghana ɛkɔ so. Ɔmɔ serious no. Wode wɔkyena no aba. Asɛm na Alexis na asɛm ɛfrɛ na no. asɛm na Alexis Lewin kura. ka. To nkyɛn asɛm na Lewin ka no. Some of us, we are taking it serious. That is something to mention. Mensiri o. Dabi onya me me nkɔ dada. Wode- Mesi wode- mɛkɔ wode- a mɛgye me sika. Ɛma ne mma hɔ. Abrɔ mate. Mesi mɛgye Mesi ɛma ne mma hɔ. Abrɔ mate, abrɔ mate. Ɔbɔ ka kyɛm sɛ Abrɔ, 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 abrɔ. Abrɔ. 2,000. Yes, 2,000 mɛba hɔ. Ɔsi mɛmba hɔ. Mɛgye 2,000. Lewis mɛmba hɔ. Wɔgye bi a bɛkyerɛ Sɛ ɔbɛbɛ dɛm. me. Nyansa kyerɛ no. Fama me. Kɔjɔ, kɔjɔ, kɔjɔ. Fama me. Kɔjɔ fama me. Fama me. Mɛba. Wodina wodwane. Kɔjɔ mɛba. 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 Kɔjɔ, bàjɔ trase, bàjɔ trase, bàjɔ trase, bàjɔ trase, bàjɔ bàjɔ. Kojo sɛsi ne kasa. Oh, hey, Yɛ kɔjɔ. mehyɛ ne ma mama nipa. Na wo soro mi wo bɛtumi akye me. Polisi bɛn na kaade no bɛba? Ayi wusu agye bi. Polisi bɛn? Polisi bi ani ka. Aputɔ. Hey, Londo ya. Dabi o. No check londo ya. Me. Yɛsɛ yɛsɛ ma wa wo. Meyɛ me mmara to kwan mu. Eti biribiara ntumi nkɔba. Eti ɛmɛ no sɛ didi atam sa. Dabi ayi. O de yɛnkɔ so, yɛnkɔ yɛnkɔ taa se, yɛnkɔ. Mama nipa 10 afiri different different time afiri no sɛ mpatwɔ pɛ sɛ mi interview na mpatwɔ mpɛ sɛ woka nsɛm si Wɔboa o. ɔsɛ ayi woyɛ tua meka nko adeɛ a nsɛm bi a pɛ sɛ meka bi a mɛka. Saa na papa ka kyerɛ wo. Ɔsɛ wotua ne ka nsɛm bi a ɔpɛ sɛ ɔka bi a ɔbɛka. I'm telling you, saa na ɛkɔ so. I'm telling you. Kɔjɔ da Nti mi wogye di sɛ kɛlɛ. ne nsɛm a ɔkeka ni obi na ɛhyɛ akyire? Ɔpɔni ɔno sɛ wotua ne ka a na ɔka bɛka ama ɔsɛ bɛ a ɔkyɛ ne Nti bɛkyɛ. amanfoɔ tua ne ka na ɔbɛka wo ho nsɛm bɔne no. Eti ma ɛno kwan na nkyɛn. Mo aho asɛm. Wɔsɛ wɔsɛ Nkɔmmɔ a wodi no, wɔsɛ ah. Na wodi si abayɛ o dɛ. wɔsɛ wɛ wɛ Wei kitikiti ma mpɔde a mede wɔ w'ani wɔ ha yi a. Mbapa no Ha yi a na mede wɔ w'ani. mbapa no wɛ sɛ bi Bɛtɛ mi promote wɔ ayi na ɔpɔn ma. biribiara no akora ne kɔ yɛ ɔne tiɛ panyin mbapa no medɔ no mempɛ ne Tum pɛ sɛ wano ne bɛtua no. mmom Ɔhɔ ɔntumi kasa ma me ma hɔ. Mi na mi nya. Dabi, wɔkɔ de, wɔkɔ Mesi bɛ gye 2,000. Mɛntra. Bɛdɛ no first card ma me. First card ma me. Dabi, o de daddy, daddy, patro trans, daddy, Ɔfa daddy, patro trans, daddy, 20 no. daddy, ɛma patro me. trans. 20 Kɔjɔ. million fa ma me. A country called Ghana, nyamu ɔkyena, Yeah. nyamu ɔkyena, CCB Yeah. auditorium, Mɛba hɔ. nyamu ɔkyena. Abisɛnti wei ɛne accident a Kwadwo Nkansah Lilwin wanya ɛne ndra interviews bi a ɔgrante grante yɛ ɛwɔ ɛyɛ Kumasi ha yi a mɛsrɛ sɛ ɔba so a, subscribe ne comment, like this video for this and many more.